ɛno nso ɛwɔ sunwane ɛne ne mpɔtam awia yɛ bia to mu ɛkwan no dam nti yɛbɛtia so saa na yɛakɔ yɛnim ɛnsɛm no dɔso awia yi ana yɛde ɛba marasabadwane de ma adesia yɛ wɔ Amanfi East na wɔko ɛde ama ne manfoɔ ɛwɔ marasabadwam na ɛyɛ nti ɛna wɔko ɛne de dua no ma Ghana marasabadwafoɔ bɛtena se na media budget a yɛwura keno forata kɔ kenkaeɛ no wɔn mo so adwene ɛde afa ho na tobutu ya ɛbɛsan ba biem sadeɛ nano ada yɛwura keno forata ɔman sana hene ɛkenkaeɛ no animdifoɔ ne abenfoɔ bi ɛkyerɛkyerɛ adwene bi de fa ho awia yi yɛde mu nsɛm ne bi brɛ mo panyipa bi na ɛbɔ amane wɔ se na mu nhyiamu a yɛnuanom ahyɛnkafoɔ yɛ wɔn mo yɛ no ɛtade nkwanhyia ba paa na ne ɛbɛkɔ mo so ne ani animdifoɔ adi ho nkɔmɔ Ghanafoɔ bebree wɔ adwempɔ tirimupɔ ne daeɛso bi sɛ wokɔ ɔman police adwuma nom ɛna afei nso mampani atena yɛ hɔ a ɛyɛ ana kɛtase sɛ prɔyɛ kanka ne dwirim ɛkɔ so wɔ hɔ saa na wo nso hu no ana awia yi yɛbɛdi nkɔmɔ bi me wɔn de krataa bi apia dwa yɛ wɔbɔ amane yɛ sɛ nyame yɛ adom a meme de di animi wɔn bɛyɛ nsiesie adwumadie yɛnua bɛma Chiami Nimo ɛwɔ Sunwane Sompa 98.9 na wɔde ayɔrɔhosɛm bɛfiri hɔ abrɛ a abusua asɛfam afei yɛbɛkɔ ahafo mantamu owura bi a wɔnyɛ mfie no aduonum enso nkane no yɛ government appointee ne yɛtete akyerɛ sɛ wɔne asu kɔ no ma wɔnyɛ mfie no dunso akɔda asa ahyɛ akɔda no nyinsɛn baabi a wɔ bia ne da asɛm a wɔdwuma wie na pie kakra nti adwoprɛ ɛbɛduru sɛ enwuru no bɛdwo no nsɛ bɛbɔ deɛ na Awurade ama ne nsa so deɛ wobɛdie nko adeɛ wobɛnya enti empaba taxi drivers truck drivers adwuma mbɔnte so afuom ba bia pragianom abobo yanom de ampa sompa eno ne market apa na wo hwɛ tano so apatrapa new site hɔ no mo abe herbal clinic bɔkɔna ma me ahyɛ na tade kɛse no sunsum fa no honam fam nyina aduro bi anka dem wo yi yare no nyina afiri hɔ na mo mu kofie kɔ na wo mo a fido FIDO wo se anka kyerɛ sɛ when a quick loan wo hyase a wonya 200 Ghana cedis free of 2000 wonya download do your app no a Google Play Store hɔ no a but full stop na dem sika no na eba no cloud internet of course they are the fastest internet in the world and of course how can the future wait you know very well so the future can't wait call na omomo enu achi akokro mafia series one mo so atayachi whereas one ventures and an one media cabo mo afia foforo bi ka ho na yede baba so mo brepam yede one mo sempa beto dwa na wie ensam for panyi oro asante abo Benedict yenso ayatena se yagye adwa abekenkan yensam yi medin ene akosia eje wakodie boate menemenua nana kwabna kesa fe nsam no nkyere mo no enie abusua osoafo ya wono hwɛ nkitahudie sɛ bɛfa abɛ fontentafidie no so na timi adi dwuma na timi akɔfa mo obi atumi anya bie na obi ahyɛne bɔ mu kro timi de yɛ internet no ayɛ ne dwuma sɛ de sɛ na ɛfata no ɛyɛ onabo esla owusu akufo wono ɛna wode wani kyerem ɛwɔ Amanfi a mmarasabadwane de ma adehye yɛ wɔ Amanfi ɛna wobusa asɛm wɔ Ghana barasabadwam sɛ maame esla owusu akufo wada roma wonu osoafo hwɛ nkomɔbɔ na afei so abɛ fontentafidie no so sɛ betimi da yɛ adwuma yie wada roma asɛm be kyerɛ ma adwentime pɛ sɛ uyima no ɛnɛ ya wo kasa wɔ marasabadwam wɔ no ya kyerɛ sɛ ɛyɛ nu ada nsɛm no kɔ so a na ɛka ho bi ama yɛwura yi a wɔyɛ marasabadwane de ma ade sɛ yɛ wasa Amanfi East wada bo Nicholas Amankwa ya dodo na abɔ no mlane homeboy kasa pa kyerɛ sɛ wokɔ ne mpɔtam hɔ no mu a yɛyɛ wasa Amanfi East hɔ no mu a nkroto ahodo bɛ sɛ nkrono ekɔ dudeɛ si ye kasi bibi pa eya ade a ekoso ewo kromu a wo mo de o mo nka ho efiri se ene ba bia awia bɔ na ade a chia san na esumu aduri ya kyerɛ sɛ obi atimi ye na ade bre hare so pa abɛ fo tentafidie no so ne ade ne de wo mo de saa ade no ebi enkoso wɔ hɔ wato so akyerɛ mu sɛ ebi a wo bɛkɔ hɔ no sɛ bi obi pɛ sɛ wo frɛ ne ba ewo kromu a wo bɛkɔ no taabɔ frɛ dua ho wo ntaabɔ frɛ dua ho a de ne dan wa kakra no bɛkɔ no de akunya esi dan na pampam adani a me frɛ me ba wo krom no ayɛ mobile money di abrɛ me o kyerɛ sɛ yade ha wo mo papa na no na wo bɔ ba na wo bɔ sɛ wo do ne tirema nkroto ahodo bi te sɛ agyakoso saa so na asumdue ɛna afɛ so subiri nkutie ɛna afɛ so beposo wasakumase ɛna afɛ so Johnson ɛne tikoto hɔnom nyina ɛyade sɛ nkanea ensam ɛwɔ hɔ na nso sɛ nkitahudie bɛya abɛfo ne ade ne de ɛho asɛm na yɛ den de ma wɔ mo ne science opɛso ohunu sɛ anamontuo bɛn na aban ne etu na wɔde abɔ na de sɛ yɛ wɔ hɔ no na yɛntie ya no a yɛ maame Esla Owusu Akufo ɛde ma yɛ
When the following communities in the Amefi East constituency will be connected with telecommunication and internet connectivity. Bewako, Ejekuso, Wasa Kumase, Beposo, Junction, Dikoto, Wantram, Asomje, and Subrin Kotie. Thank you. Yeah. Mr. Speaker, the 9 communities listed are not captured in phase 1 of the Ghana Rural Telephony and Digital Inclusion Project. GIFEC will conduct a drive test to assess the communities for consideration in phase 2 of the project. Under the current phase of the project, however, GIFEC has acquired land in 10 communities within the constituency, namely Asensanso, Mafukrom, Wasamampong, Boy Krom, Derurampong, Dompoase, Jedua, New Aboy, Wasa, Isweja, Inswem number 2 and Kobo. Asensanso, Mafukrom and Wasamampong are currently completed and on air. And on air, namely Asensanso, Mafukrom and Wasamampong. The 6 remaining sites, Boy Krom, Dewu Rampo, Dompoase, Jedwa, New Aboy, and Kobo are at various stages of completion. Thank you, Honorable Minister, for your response. Honorable Minister, when will the drive test be for the second phase begin and the project due to commence? That's the second phase. When will the drive test begin and the second phase commence? Thank you, Mr. Speaker. As I mentioned earlier, we are late in the deliveries of phase 1. So we are going to do the phase 2 alongside the phase 1. We were having challenges with the chipsets and the other components needed for the cell sites. But I can tell you that work has started. Engineers will be on site to do all the feasibility studies. And very soon, I'm sure your communities will have the connectivity that they deserve. Thank you. Yamame Esla Owusu Akufu ana yetene nka no womai ono ene oswafo a wo hwe nkitahudie ena afeso abefo tentafudie sabetima ye adwuma na aye ne yie no mame ene hweso na enem rasiro dwafie dwumadi ahodo ampanyefo badie ne doso pa efa bi eye budget ya nano dwoada ye twamuo ye roken of rata my Ghana photo sanfo kogira masiro dwafie na woresa no kroje sa kodigu honom no ene ampanyefo betena so na atena won mo tena so no kwankoye se bi agya won mo kono o kan tena sa nemom won mo kwa kwatena so na won mo ahwesu adwene de afa ho de ne kwase womu won beyi bi afrim de wose womu na won de ho adwenkyere ne bi ka ho soso no na one man pepe na one man jeje nuoma de atum ama bibia atumi akoyie na ansa na budget ne kura baba no donkuma wo mo mrashe odwafie hyase bosobo kire se aban no atwasika 22 billion Ghana cedis ye no wo se aban no be kire mu se ne hu nhyehyeye esitie na enene nyina no be kafua ama mrashe odwafo won ma kira sansam ne nyina so na won mo so esu adwene ede afa ho yegusu bo ye homoden se ensa be kan ya ma ne boni na ya e wo mrashe odwafie na ya hwesane ene ho pomponso atimi akwakoduru ye nya ne die na kyese kwabi obeto aso abi abusuan oswafo abadi akire ohwe akobadi ho nsam so eye honorable Steven Jalula wono na wone Sompa kase edi nkomo bi na asem ode ma ye nyina no eye tietia na anu ada ya oman sana hewura kan oforiata na walking kan akohoma bosika na finimfimfire de no ensem bebre anodi tudwa ba kwa wade tudwa eye se ekwan mu dan kumankuma ye roto na ye jijijije no ensem aban no ede ba ya wo kire se ebra so se aban no sa twa na ne hwe obi ofi se enura bi atwam no de na sika na aban no jije na ye nketenkete pa ne sa no kura nti aban no sigina ese ne de ne ba sa de a na se gua na wo se egu no ye hwese ye no mo ye adwuma ho kura no ko pa efie bi ba bi tran ya ehun nsem no mo kan ya wodi aba a kire se tobuta hodo maako be se aduasan wotwe ye o man mu no de ohwe na afenso aban no de nema agu akwam na emom no wo ka asisudua se enya de se aban no asem wo de betu dwa na anu no aban no besa atwen ade asan da bida na emom no aban no nwene anwene ne yie sade be ya sika na nu abi na yensa ka no se no na bia wutwam na bia woge 10 pesos a bia ne no aban no betimi age 1 cedi se be ya aban no betimi nya sika na ode 1 or 2 tens
So Enra Honorable Kenogriata Esamba at the mid-year budget review but a mono or case for the first time no Ghana the innovative way of financing your route a public private partner naturally say ankran ne abembe boom na ankran the musika the abe ekwanya magana for na enam say for no be here say you bet your musika mo bio na fe mfa so bi eda so no manya no e was say road tolling and some family, but it is specifically for public-private partnership projects. And also say going forward, apart from Accra Mamoto way, any other road project, you do PPP, you do tolling system back now. Yatimian Sikadia investors now among the Musika Bay. But my main fans also say, and Chirese, yes, tools were 38 tolling booths now until November 2021. Some concrete tools was happening, and as a bank so at the Abensika at the tool that was happening because we know because it is only PPP roads and Kwana at the tolling member. I been here Skadia, but Mama and Kadi and Tia Ben a tolling no. And tools frequent. So one of them a nuisance. But then I been so now pollution. Say baby and I tools so no share ya Loma or Junso around giant 9 were around now at the pollution. And ya Echagu ye Wanabo 7 Jalula or no swap over the Etra. Washe Akoba Dina Fenso and Hons and Samoa. Na asamui akwaya enkomodie sadie enema esi kono yepese yedin komo kakra na yeten nsam no biase ye se na anu ada no utie nsam no a yewura kele ofori atake nka ye no pa wo kire mu a eba se ensusuye kura kakra ye frase no eba no ene sadie aban no si pem nema kono kire se ye be pagya nema mu kakra na yenim komo kakra na ye hwe sadie enema esi eko na ye ne cherry na edin komo ene awiai na ya gene nimdie ene na dwenkyere e wo sansensam no abusa se asam no ankasa no ne ka no ye de to hen na ya ka ne sen kwan be ne be fa so a wo man no ye betimi ahwe na afen so no yatimi aye no yie Emmanuel Charlie ana ye no edi enkomo ene awiai na wono ene ye wo bi a Ovayima ma Oh, me Jesu me ni abema. Bibi aboko de. Nyame na dom na unso e. Nyame adom bibi aboko pa. Wadaroma opposition no eye de wadaroma. Me a chief executive officer of Ghana Chamber of Construction Industry. Okay. Papa na no ada ya oman sana hene yewa Ken Oforiata beken kan ye. Ade ba ko a ebeto mu na Ghana fo ka ho asem no eye se roto abana sigina ye se obesan de ababiem ho asem no eni kan ye musa se mote ye no na emu asem te sen mami efa kwenya se na mi da ogbefo ni nyina se se ya aban kan no ye de kan dada say the suspension or the cancellation of roto no emboa because aban nankasa the bill akọ parliament parliament passé bill PPP, that's public procurement, how do you call it, PPA bill. Then the bill, no, provision I want to say, private sector, no, so wakwenya, obetimi, aba, any abine, anya, mansen, kitahudi, aye, juma, or infrastructure space, you know. And we call something BOT, build, operate, and transfer. Any PPP. That's a public-private partnership. And it's our winning, is coming from the private sector perspective. And the private sector, no, then I buy a bet at transit. I can't bounce okay, I buy and say, me person me a coin way, Nanso Minisika. The private sector never catch us okay. And the Miwasika say, and the mayor, Kwan Bensuna, Obefa, Ajamika. Okay, says Sadia, and the would you see a Yakwanuma Miana si die away, mammy. And it might take you number of years and I say na machiauka and okay would ye na efa to boot etuso neji consider this number of years usanka osikane o profita
na African so na wa hani over my and the sahye no abanka sa na di ko parliament na parliament approve the how they call this bill at 2020 1039 approve we are now about out say was cancel it too. In fact, we did not understand the whole thing. So, as a Ghana Chamber of Construction Industry, we came out openly and then stated our position. Say, government must come back again. And he said, or see new rules, or the Toba Betusua. It's how they call it, something that we have already said. It's a projection that we have made that no matter how the tolls will come back, even the old rules, definitely. All that we need to do is to do introspection. Now, yes, okay. So, no, so but our honu. I consider ben, and then and my ben edema. What are the pros and cons? A boben edia, why was it a film? Now, the computers almost apply a rose, no. Then almost ammonia film. Okay, say, to but a consi trafficker. What do we do? Say, see, no, abefo, ebaji, a Jumani, assassin, so because of that, we must go technology. A technological way. So there are new innovations we can apply and adapt so that at least the toll that comes, at least little money that the government will raise in from there with the little from the oil field and what have you, at least can do a lot. But today, over 77 million Ghana cedis has been put to the drain because of what? The cancellation of the toll. Now the same government is going around looking for peanuts from the other donors and what have you apartments, which is an embarrassment. Meanwhile, we have other source of revenue avenues that we can use to raise the requisite revenue. Now you've cancelled it. And it's our buying, Osaka Parliament say, the new roads are or the Toba Betusua. As for us, it's a vindication of our position. Initially, in Comamoni, a banning DNS, a ban when Tia de Mokan, I'm saying, what are pretty who are cancelling way no. Any na ye tum say, Mr. Yimai, what Roma? Omudi, man said, cause traffic. Any na ye tum, I dear be. So, how do we do? There are alternatives we should put on the table. So, if you want to do anything, we have stakeholders. You have key stakeholders, strategic partners that you must manage. So these are the people you must engage. Okay, this is the challenge you have been faced, or that's confronting the entire country. What do we do? Is there no alternative? Let's brainstorm and then come out with the proposals. We don't do that. We just get up and then cancel it. And it's affecting government itself. Nano na Omayin sana here Ken Oforiata na working kind budget no. So what full presentation na or ye no a. E car ban no e demo no mote se wo bosso. Can you come again, please? Yeah, my person metia say na no ada o mai sana here Ken Oforiata na all present media budget na or parliament no. Me say aban no e demoka settlement bi was aban no settle mo kakra mote se wo bosso. Ka odi no wan bosso but the who ewo we no mo say pa place a request. Say Parliament have approved $750 million. Sa particular facility, there are certain provisions in there. More approvia, a better me abua at your canopy. Now, so the main car what bonuses here, the one Bosokra, Ohona, a man is saying a boy on Hungakra because as we speak now, most contractors have moved from sites, including that of Swami. Demonstration, a man a contractor, as I come back. All these things are a challenge. And as we speak now, we are engaging government based upon this particular issue. And it will be long. We'll come out with a possible, a press release if possible. Mr. Yima, finally, you had the say Ghana for perception be say workers na e toll centers ahodo no sika no omoji a omodi gu ombotom. Ne science aban no target no wantimi amiti. Enti na aban no hu hia wo se hia say oma toll boot no exist. Nipa bebre wo sa adwempo no enti na ma aban no tu sa na mo no obi a oka sa no ya wo te sa ansam no ya wo fa ne sen. You see one thing say you cannot get 100% efficiency in any way no matter what there are deficiency and if fear be a mense wom eno kire say omo nyina omo ti sa nanso in as much as
perception we must, I don't think I can say, we have innovative ways, you bet me I employ without necessarily having engaged so much human, how do you call it, interface or human involvement. Wow. We can automate the toll booths as is being done elsewhere in the other part of the world without necessarily engaging so much number of people. And we get the requisite revenues to develop the entire country, to maintain the roads and what have you. And then, you know, and it's a perception now. You shouldn't jump into conclusion. As elderly person or a leader, what must you do? Investigate and come out with directives. You see, but if you jump to conclusion because Uba any good man is what is cannot track. Have you solved the problem? You will become amputated. You see, so it has not solved the problem. Now the country, the entire country is losing. That so-called 77 or 80 million Ghana cedis per annum and what have you. Are we going to get it this year? Are we going to get it out of anger? No. So what have you done to ourselves? Komoi and Komoi Misayima, a break on him, Brano, the about to Ankomoi Suna, yet for your time. You see me down. Ora Emmanuel Charlie, Anna, in the Dinkomono Chamber of Construction Industry, or in the penny pa. Ya odano ningrano tobu to honsan some afa kwaso abesomna wato aso akwaba abuso for yes akwamra so ja fie biem na akwakodi nkomo de afiri ho no media budget ya ye work no for tabakenka ye no enne sen na masho dwafo wono mo atena sem so a wono esi eye no nana ma he mijinso minia enu ma kwasa masho dwa fie maminda wasini akwanya wode amame so say employee there so my mom na shebedwafia dia finance committee chairman onunyafo kwakuku atin awie ono na de ni committee report first one interchange bisi aban kwakwaje na wamonone de ababaye sa adwuma na boama santeman traffic aje aboso uteka mu asa na hina wuntumi enko wanim no osenne asantefo atedene enunti se parliament hwe na boa no omugitumu a eyade aban ekwa monone akwaje sika esum 21 million kilos na swami interchange no empanifo ede aba abaye amasanteman ana ya tete bibi sa privileges committee ye wo ma Ghana National Jafie wono mo so ede abesusu bibi sa ma me Sarah Josafo ne seat no a wote so no ankasa do me kwamenya seat no ye declare vacant ho etesa minia enye nokre esanse ebesi enne onya dia committee report no aye ready wo mo so 10 months wo ma ye mu bibia de ya enne other people motion 66 wo ho enunti se ena sitinin every bomu a eyade a chairman nankasa onu for Joseph Osewusu obe movie motion no ama na sobedafo no abobo hu enu achi no speaker of parliament ankasa asin gina ye wo hu se speaker enya committee report no die besinya na sebedafo miensa bia omutum na sebedwa djuma mu oma djuma enam so ma speaker esama na omo ma privilege committee no parliament ezi gina ye bia wo mo hoye na hu ayesu yetete bie no e omra sebedwa fie no etesai ankasa eye no kore because ade bia ba no na hyase no etumi pagya ye yo be kwa wie che na ye no kore ebi so de no etimi ne namu a na akwa ese ente saa e wo de no masho dwafie minim se nya dan a mo bete nioma ba ko mienu bi etese yankasa say no sa committee report no ebedru a ye beto so aba na se bedwafo beto so aba abato ni mu na betre the committee recommendation now mo de beba beto speaker nim say be a speaker na se bedwafo miensa no wo mo ayo mo de maye ne ensem fata enunti no gyanyu o makonya mfiri wo nsem dia enye ne speaker gina so na esan say committee report na MPA ye
Emma yeno emeto speaker nim emma na sebedafo ni mobo hu ne de gina yesie no ayede nkakra nanso ewo mu se nyame adom ochena na sebedwane de o masetena we beko na wieye ombeko ma homediem no maba October busuminim enunti enne no ochena privileges committee report no na sebedwane betena so anana yebeda se why kwaso na wo nyame adom a no nsia kase bomu yebasa ba wonchen Midas. You. I was your friend, Bonnie, Nana Yaw, no, I want my gun and rush bedjafie. Ye consent from when the real simmer dodging in Munkwadana. Send your Muaku Korea, see by Quaka ye Jumafitiano pa. And Rebel said, don't quote, no watching your children, son, or be feeling tea. A drew maybe I was any paginini. Quabrani to make a pebble bar, ned, or knock or 20 channel, Mary Ribiano, Numbia, Bubu, one more pa. Ah, ye be other chi and Nigie, no Sadia Quaka Shabra Bonwasi. Nano, yene transport consultant, ba could be a dinkomo. Ora, Gabra. So, and I watch as I were. Sani jana dia shanka fonka ho na wo meya shanka fo dodo no ani je won mo jebu won mo pa won pam awo so wo mo wobere wo mo ho no ede nkwanhia na nam ama nkwanhia dodo no asisie no a no emu fa dodo no agina enam hyiamu a aya na ya shanka fo won mo agie na enam so ma enne ya mane boni afie je wa kwode akomonten so ne shanka fo bi di nkomo sei eno mo sei be sexy there intimate with them because and no strange different from say or better that's the sound of minimum but you need some yes sex which me affect me driving unti mu say long distance there no say point time there me hu I don't come when you to be adwuma ni ko e no nye ama hode ma o adwuma ni you be obeka sa bia no de nya ni o ma nya woni o ba da ma de chekwa no ma hode ma o that's when you be mo nya and so kan e dan tell na ya driving so that da bia on cause accident bia esa mo ni kura age ise bia onya broken heart na bia ne bo bi car yes a part ya eno kura mo ni jima okura tumi ya juma hard na je sa de no de wo bia pa shenka pa lawyer fo pa acherechef fo pa edi na je se ensem fo ye so ya je atomu pa na ye kwa o ma no so na ya ni owura ya obema kwa akodi nkomo wona bana shenka adwumadie ni mu a wabene mu watwi hyen no so ache enti ekoku awodo no wono so edimu tintiman ya ni kodi nkomo ne ya bisa no se emre santen a wo firi twi hyen no anyam bia sa asem we ne panyinsem wate bia na yero ya wo ya mo ha o Sompa so nie ya odo mu ye de Radie na family owo me. Oh, ye de radie si. Mama ni nka misa. Ni ayatetia ne se enei. Se ko ba se wutwi hyen. Na wo yo bi a enam hyiamu wo papa me kire sex. Wo ta ye pa no a eta de enkwanhia ba. Sa asemi mate ne mpanyin sam pen. Na wanka se wo huru bi pen so ana. Oh, we dey go make us ka. Lawyer Morris Sompa ne Chancellor Luther Tumo. Ejuma pa de de. Na me dia sha okon. We say drama free. Na de wo mu ne ma me ya me mo wo yire. Na we say drama for de ye pema sempa. Mo mo kwan mo beton ne ma we station. Ye no mo a enti obi ka se no eba mu ma kwanhia ba me nim mom se ahweyie na me hwe wa akwan so a me hwe ka se no me hia kwanhia da na me hwe me ho so yie na ma me awia bo na so ye kire mu yie a se driver bi ka se eno na ma kwanhia ba pa dia me ne nya adwen ne mbom no obi be ka se ma kwanhia no mbom no me hwe sentwie no mbom no ekosu yie pa na susuan pa se ya mo amieja wo mema ya ejina wachi buso mo de ye mo so de kamia enti ntokwa nketenkete ne abufuo bi mba ofie na se koyi a ani ji a ba fie no eno na de kwatena hyen na chi o aka se kwa ba sa no a wo te hyen na chi na wo twi ada bia no wa adwene wo sa de no so enti emma wo ankasa no wontumi focus wo de opasa wo ye hyen no a wotwi no na za da bia no wa adwene wo nano meboa
obi aka sɛ ɛnyɛ nokorɛ na ade a woyɛ na ɔyɛ ne yie a wotɔ hɔ a ɛkyɛn sɛ deɛ yɛawɔ na aduru no ebi mo nso ka sɛ ahoɔden a mmarima yɛ a motade yɛ no paa no wotena hyɛn no mu a yɛ na ahoɔden no ɛnhyɛ da nyɛ adwuma yie papa ma nipa no brɛ nipadua no mepaakyɛw sɛ kaa deɛ ɛnyɛ macho ne yɛdi twi mepaakyɛw yɛ adwen ɛne yɛdi twi yɛde adwen ɛna ekyi hyɛn obiara ni hɔ a wode hyɛn si hɔ sɛ waloodu awie ɔno nko ampia nko a wobɛtumi de akɔ nti nya ahoɔden ne yɛde yɛ na obi ma agorɔ wei deɛ sɛbi obiara pɛ me yɛma mpanyin a odi yɛ sɛ me yɛ ɔma mpanyini na mafa yɛ asoafoɔ na meyere si menyi soafoɔ wei adi ɛmfiri hɔ ma nyɛ no ɔsɛ ɔma me miegya a ɔwɔ me mɛka ne pɛn sɛ meyi wafiri hɔ mɛgye w'adwuma afiri wo nsɛm ntɛmtɛmtɛmtɛm nti ɔmo ka saa sɛ ɛno na ɛma akwanhyia aba no menim baabi a ɔmokɔyɛ ɔsɛ ɔmo research no me maafa deɛ ɛno na ɛma adwuma no koraa yɛ ɛda nso paa na yɛ sɛ wo koraa deɛ wɔgye ato mu sɛ nka kɛbɛtumi anka nɔpa biara no hyɛ nkane biara nyɛ saa adwuma no ansa na wɔatwihyɛn anaa ɛnuru so ma wonlodi koraa na nka wofie bɛn koraa nka wokɔte w'anim kakra de bɛtena hyɛn n'akyi a megye di sɛ ɛbɛboa wo nana yɛ wɔwie asɛm no ka wɔwie ka ɛnti saa na wɔwɔyɛ anaa me ɛnyɛ saa na me because me no baabi a megyina yie paa no mewɔ ɛyɛ 37 airport baabi a me ne meyere afiasɛwa ɛte no ɛmu wa kakra nanso sɛ woyɛ adwuma na sɛ nkwadaa yi akɔ skuul na ɔkyerɛ sɛ ɛsɛ woda w'ani berɛ fie a ma me ɛsɛ wokɔ awareɛ deɛ ɛdi kan ɛna na ɛdi mu tintimban paa o na wohu obi a wɔne ne yere ɛte abansoro so a baa ne timi kɔ ɛne obi kɔda kills mu wonti bi mpa nyinsɛm da yɛtaate paa na ɛdi ntia ɛka sika a sɛ nka ebu anko wamfa hɔ nti maa me ka no kuro wɔ bi sɛ bia na light ni hɔ ntia false mu socks ɛda wo nkyɛn a ɔwɔ mmɛwa aka no kuro w'ani bɛgye nana yɛ ɔma mebi sɛ wasɛm wei deɛ twa toɔ ebi mu ka sɛ sɛneɛ ahyɛnkafoɔ ankasa mo ani gye nna mu nhyiamu ho no ɛno kyekyere wo nti na ayɛ na mo ankasa montumi nkyena faako asɛ baabi a mbɛkɔ biara no mowɔ mmaa bi a mmaa special bi a motaa ne wɔn mu di agorɔ te saa mepakyɛ ɛmaa ne pɛ yɛ asɛm because ɔn sɛ Ghana ha no kuro biara sika hyɛ yɛ bɔtɔ mu bi me firi akomadan sɛ yɛalɔde firi akomadan ne yɛkɔ nkran a sɛdeɛ ɔbɛsi nkinkansu no yɛagye ne sika nkinkansu ne sika bɛsi yɛ bɔtɔ mu deɛ ɔbɛsi wɔ abɔfoɔ yɛagye no ɔfe nso yɛagye deɛ ɔbɛsi Kumase kyɛ sɛ yɛnduru nkran no ne yɛagye kuro biara sika hyɛ yɛ bɔtɔ mu nti mpaakyɛw mo ani mmere yɛn na just ɛno na mama adwuma no yɛ ani berɛ ɛma maa nso so pɛ mo yes enti sɛ wobɛhwɛ a yɛpɛ sika bi a ɛyɛ sika a ɛyɛ gyase sika koraa a ɛnyɛ ahyɛnka adwuma so ne yɛde kɔto ɛni nti na moatoto yɛ bɔtɔm galamsey saa because of President Vanguard ne obiara akyi hwɛ maame nka ne pɛi sɛ ɔwo mmeɛ sɛ wokɔfa Sompa FM adwumayɛni fans na ɔbɛma wɔ radio so obɛbu nkuntaa bosome bɛso ahwɛ a wonya kaprɛ nanso driver ni kɔba a ɛbɔ awia dumienu na wosi yɛ nkɔdi fufu a yɛde kaa kii no kyerɛ ɛyɛ apɔnkye ne tie o yɛnyɛ no koraa deɛ sasabra wodi bibi ne kɔtɔdwe no yɛmɛma no sɛ kɔba saa bɛgu wɔn mu adwuma ahwɛ a ɔma wɔn mu nya adwuma no mu yie wae ɔmo fans pɛ na ɔmo bɛma mo nya deɛ sɛ wobɛnya tafa kakra bi koraa maayɛ no yɛkɔba abrodonnie yɛatɔ bɔɔdeɛ kakra yɛnya kursie bi a yɛatɔ de aba enti yɛtɔ akranteɛ baa na wonwa ɔma yɛ nidi yɛabrɛ wo nwa kontommire na gu nkyɛn maame nti mesrɛ wo yɛde baa wonwa ɔma yɛ nidi yɛbɛdi paa nti maa ne nɛpɛ yɛ asɛm yɛ ne yɛpɛ ma yɛde yɛpɛ wɔ mo asɛm na ɔmo nso dɔ yɛn
akwam ni nchiremu so we sales no and I know ever that say we nchiremu why I was your phone yan ne bon komo yi na na ya obema and then ne ka say the ba no shanka adwuma no wa be mu papa and na wo kirechiremu no enuoma wo mo so ya ema wo mo ni nchi no wutimi twihyen no atwi ni yi na ye ka hwefo na tiefo say ye live for Facebook so na YouTube no so dem na ye sande so say Sompa mema de ye de osika nti ye de no ye no call ya no lie abusia ye to so na no ada na CDD report bi ba bonte ya kirem say ope ba bi akata se pro ye ne kankan dwirimu bo pa no a agurade a aprosifo nyine no abomampani atena ye nie na edidi so sa na wokọ atemuafo no ne ade edidi so saa ya tire se akoye nsem bebre na Ghana fo bebre wi nipa be se du agina ho emu nkono se aprosifo je kata sese ansan so ene bi mu so se wokọ aban ni mu ankasa mampani na tena ye hokra de na ko ye ni opani a ye fe na agree fifi eshan wo obi a wonim de e wo bambo ni mu nsensam ni nkomo na ye musa ne se eba saa ne ye hu saa mfoni wo ya se na ya ne twade kire papa nyame asomdwe nka wo Sompa FM so ni nyame asomdwe nka mu na mo ho tese papa agana dawro ma ye ho ye sere busa na wo nso nyame dia cheme bigidi se saa na motiefo na ne mohwefo na so obia ho ye nyame nti e wogide mapase obia so ho ye medamasi bebe papa eba ya na police na dikan yo 65 mampani atena ye 55 mrasaba dwafo no so 54 atemuafo no mo ye adwuma watemu adwuma na nkasa so no omo so na toso 46 omo jeje to anketenkete no 46 ena abato aso ye nso 45 abaya nyuma ye fo no so eye 45 saa so ena MMDCs ahodo no so 41 ye ne ye nyuma no businessmen no mpanifo ne ade no assignment men and women so didi so saa ba na nanam atran konwa asofo semtrofo ne ade nyina so wom ena afeso ku esan ba se de ensan ba se de twa to with 22%. Papa in summary, what summarize there? What summarize anything? Me na masi bebre igidi se Sompa for omoni beje se mo ma information a etesa na me san kai se me wo fabi wo mo of amranti ye hene of bema nana katacho nana aya munchia ne mame ojo so pa yes am no so se almost so my yemfhwemu no mo hu se kapasehye eni ntantia ewo adwuma bi mu a hwehwemu no meni omo eya adwene wo ne fa baabi so meni omo nya adwene nienti a meka se meni omo ya adwene wo ne fa baabi ni se ampa afibia ya omo ta ye hwehwemu na hwehwemu no omo ya ekosisen na wie ye tsisen eni ntina meka se ne fa baabi meni omo nya adwene wo ni baabi enhwehwemu a o ka se police for eji katasehye pa where dey say ye nimsem na police institution, you know, I'm not speaking for the police because I'm a security person and may come adwene near minim police for there ye ka se police for na police institution ye corrupt and no omo ye nhwehwemu no mini omo nya adwene esan say police no ye wo mo nchichemu bebre enti omo unit ananchichemu e wo police mu no e na omo chire mu say unit no afa baabi e de ana unit ba ko mienu bi de katasehye e wo ho a ende nka omo kan sa ka meni ombe yadwene e bia mimi ye security ni nti na me kan sa na me ye security ni say me ye police ni baabi nemom say ye kan say police phone na katasehye wo a institution ni yaka o mabom one koye investigation was CID department one koye investigation wo ebia peps one koye investigation ewo unit bia ye dosu one koye investigation wo ebia ye beka say bandsman in security police ebia omo de omo hwe ne say kwantempon so police fo omo gina kwantempon so ene bia katasehye
ɛne deɛ ɛyɛ mene umienu ɛyɛ nimsɛm yɛtete kaa mu koraa na yɛte trotro mu na anaasɛ yɛte taxi mu no koraa no yɛhu bebree nti woka sɛ neɛ ɛno nti wogyina so na waka sɛ police institution nyinaa yɛ corrupt a ɛno no mene ɔmo nya adwene yɛnkɔ presidency ɔmo se presidency ɔmo kɔhwehwɛ mu sɛn presidency ɔmo kɔɔ no audit ɛwɔ presidency anaasɛ presidency staff no ɛwɔ hɔ no ɛna bi a ɔmo kɔyɛ investigation ɛna staff no ma information anaa presidency ɔmo gye free chief of staff hɔ anaa ɛno wada roma ɛhɔ so ɔmo ka ne saa mendi ɔmo nya adwene because presidency biara no ɔmo ta ka corruption wɔ hɔ oka corruption wɔ hɔ a anaa katasehyɛ bi wɔ institution bi a ɛsɛ sɛ wokyerɛkyerɛ mu de kɔ fam te sɛ deɛ audit general ayɛ a ɔmo yɛ no ɔmo kɔ parliament a ɔmo tumi kyerɛkyerɛ mu a de kɔ fam nti saa institution na ɔmo yɛ nhwehwɛ mu no mesrɛ meka sɛ daakye bi ɔmo nhwehwɛ mu foforɔ bi ba a anka ɔmo ma ɛnkɔ fam ɔmo kyerɛkyerɛ mu yie ebi na ɔmo ka mmdcs na wo se presidency ɛyɛ 46 ana ɔpɛni mpakyɛ ɔbɛwa presidency ni yɛ 55 ɛna mmdcs ni yɛ 41 ɛna mmdc mom ɛyɛ 41 na woka bɔ mu a wode 55 no ɛde ka 45 no ho a ɔna na wobɛnya sɛn ɛnyɛ 100% 96 wobɛnya 96 mmdc no nyɛnti a mese fɛka presidency no ho na wobɛnya 96 a because mmdc yi so no ɔmo hyɛ aban no ɛyam enti sɛ ɔmo nyinaa form under one umbrella yes sir very good ɔhene ba nyame hyira wo na wɔn ho baabi a mede nkyerɛkyerɛm ne firi ba saa na yɛyɛ investigation so security ni bi ani wɔ asɛbe ɔsɔre na ɔyɛ investigation ɔpagya yɛa na ɔde asɛm no ba ɔbɛto do bu ase ayɛ investigation ama na bɛsisi so sɛneɛ nkɔmmɔ a mene wodie ɛnɛ mene wodi nkɔmmɔ mene radio station bɛyɛ nsia na di nkɔmmɔ fa saa nsɛm yi nyinaa ho ɔmo nyinaa te aseɛ baabi a mede firi a mede ɛfo soro nti sɛ woka ne saa na ɛkyɛ sɛ aban na ɔte so no deɛ corruption no yɛ 96% na 96% a nanka Ghana bɛkɔ sei nanka ɔmɛnya sika deɛ yɛ free education enti nana based on deɛ wode ama yɛ kakra a wode agu hɔ awia yi de ama yɛ no yɛnwie ne sei sɛ woto w'ani hwɛ a woyɛ obi a woyɛ security expert woto w'ani hwɛ w'anim ntentensoɔ paa sei a na wohwɛ government structure na ɛsi hɔ sei no a ɛwɔ direct impact ɛwɔ amamuo no so anaasɛ wei no deɛ agya yɛate biara brɛ akɔyɛ sɛ yɛkɔ kenkan budget no yɛte ne daa nti ɔmmɛka kyerɛ yɛ daa ɔhene ba sɛ wogye di yie sɛ me ne wo bɛdi daseɛ sɛ aban wei ba yɛ yi wobɛkayɛ a ɔde nnipa bi ɛkɔ court ɛma court di wɔn asɛm a ɔde wɔn kɔ jail sɛ wobɛkayɛ a nnipa bi no mu a na wɔn wɔ aban dada no mu wɔn yɛ aban adwuma nti ɛwɔ direct impact on the youth you are right sɛ ɛba ne sɛ wobɛkae bi wo sɛ ɛyɛ wura abugapele aban dada no twɛ mu no ɔmo yɛ sɛ katasehyɛ bi ma ɔmo hwehwɛ mu no ɔmo nya asɛm bi de nto no so ma ne kɔ prison aban wei ba yɛ na wabɛma no pardon ɛwɔ direct impact so wobɛkae sɛ ɛmna sikasɛm bi kɔɔ so wɔ ɔman yi mu a ɔmo so yɛyi sika bi ɛkɔnyɛ nkɔmfɛm ma nkɔmfɛm no koraa so kɔɔ Burkina no ɔmo ama ɛwɔ direct impact on the youth nsɛnsɛm nyinaa bae Bas Brandon ɛwɔ direct impact on the youth nti de bia me kase sɛ dodoɔ na tie Sompa news no sɛ dodoɔ na bɛkɔ so atie a nso ɔmo fam aba enya nkyerɛkyerɛ mu nya education emu nsɛm bebree efiri mu hɔ nti minia nea me hwehwɛ aka ne sɛ ampa wasɛm a woka no ɛwɔ direct impact sika ni bi kɔ a ɛma papa nana agrefifi esan wɔyɛ obi a wɔyɛ awenade ɛwɔ bambo mu ne nsɛm a wɔde ama yɛfa CDD report a ɛba abɔnten yɛ akyerɛ sɛ yɛabobɔ so no ɛde ama mu prɛmto berɛ kaseɛ no ana yɛgu so yɛ a yɛde ɛma wɔ no ɛfa yɛ aduru so no yɛkɔba a yɛbɛkɔ yɛnnua bɛma hɔ kyeame nim hɔ wɔwɔ Sompa 98.9 na yerɛho sɛm bi a wɔde bɛfiri hɔ aba awie yi no nsɛm no ɛmu ɔya yɛba sesi a
Sesia Ghana Hadie, open internet papa pa. Eye smooth, eye fast. Bemoye dia uye bia with speed dia. Eye Cloud Ghana internet. And from when baby I share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet ni tuma. Said demo any. Entertainko. Nani speed nenso die. Wuhu ne saso da. Say jumem. Efie. Anabe bia uhi internet bia die. And no ane Cloud Ghana internet. Sa santa memu hankwana wadia. Wuni how kra. Cloud Ghana nkwana Ghana ha. O providing internet connectivity ya. Entwitwini muntwitwensi. A dem say smooth. Dia udi yebia. A content temso demau. Say Wi-Fi and now hotspot deployment. CCTV camera installation. IPVT installation. Net surveillance. Digital security locks. And web hosting there. Cloud Ghana internet service nkwana. Endi uhamo. And found baby awo. Cloud Ghana. E chow tuma. Say wo demo any. Speed ne die. Esuni seso. Esu bimba Ghana hada. Simple unya how bia. You provided 24-hour support. Demau. Ye mrantieno. Wo freya ni edru hoda dada. Or how bia sani etibia. Ya son no the amount. What to me akoso the internet net dijumedie bia wudi bia. Ope ye chakwanya top high. Opposite Love FM. Ye ne kwama rural bank. Ne what dine bakum. Free Mr. Internet was 0202-699-110. And now 0244-601933. Ube to me so send a mail. Was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Now for the loans say simple sir. One so the abeto wallet mu. Just 15 minutes to pay. A dem. Mini or ton drinks or traffic munsu diabeto mo. 15 minutes to pay will be at the abetum. We are dreading you. We are one you. We a small loan one. The one yana with Android phone or valid ID card. Net dial *711*999#. Now phone code download Fido app. Enfully Google Play Store. Fido ni FIDO. Brie now apply for the loan. Well first time. We ma 200 Ghana cedis. Next time. Pejam kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wunya ne so wadale *711*999#. Na do akọ download Fido app no apply for loan. Fido loan l'argent est prêt. As you saying the money is ready. Sompa komo abusuafo moni me nyina ba ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu wa kokuduro betra radio so beka wo no masem nanso asem no se yen saka dia abedwafo ne arefo ntiefo ye de anim de be sesa adwene na obi nso ho aton sompa komo yese awade bie ni wa aseye Bible say na obema ni hu oba no wo se a me honam ni na me dompani sete sadia adan ne ware hia na yesi akire oba ne wiem bema ne wiem de friend is the cheating no ye be ready ye deba Bible say obema be jane jaho ode ho ba kofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene wade wi a obe ye japade ani kuni be me ye japade ani yere nim awade mu kwase abuo ni nyina ye be hwe sompan kom ye de ye se asemu bia fabrayen ye ne etiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni amakranche adazoa sofumami premaini e wo sompa 93.1 FM efiada we anumre no 9 kopro anumre no nsia ye ne ntini ni akokro bete ya omini ma wade sem ye be kyerɛkyerɛ na wawade ye no ebeye yi sompan komo ye se awade bie ni wa aseye na wawade ye be se ya ejina wo so I was your favorite Moses Maji Bratran, Yamaya Kwaba, Naya Kwamano so. Now, any amount of Bonnie Augustine, a Japan Quaco Dim Como, Edia free I have for Mantamu. Now, my boy and Sarkatcher said, O Rabia, when you fear not, you know, so. A Yawan boy Yao, Owusu, Anto and Cane, no a government appointee, Edema, a year superbine, and no hour half for Mantamu. Wobinim the Aquaba yet. Na hota babate amone akoda wanya feri dun so akoda asa asha akoda na yefunu de aka ho Augustine ma han mejo se menwaba asam no kra ne se boye munchemu menwaba medase se duama sompati fu aso ate no na ene enansane ne ana enya ne ntie se ukopiem ewusubompan no ewo tanonof ewo afo mantema enkane government appointee ani din ede onabo yaw Owusu Anto
akopiem subompan din de frɛ no yɛ boga one abaya wanya mfie du enson awo ko school awo subompan Methodist junior high school awo dina form 2 no one abana kwa akoda ewi ase no na abofra no refuru ti ba sa no abofra no edito ne nana ne maame anim ti ne maame ne nana kwa de omuni ho ne maame ne okumase ana ne nana mo so wonkan ntomu eba subompan ho no ana ode to manim se sei na former government appointee no aye no eno enam so ema omo ekohu abusiafo se de bi se de akoyi di abofra no sha emfie dunson de aninti omo de asem no kura di kan akoto boma posifo anim na no mu ka se de bi omo nkonkwaje doctor report mpa omo koye no na chese eno na mene abofra no enana aye friend Mr. NS Ankama edi nkoma no se isi a doctor report omo kom takan ni chese abofra no afafuro bosom maako enan ene na otwe emienu nti eba sa no munya bere amno ka se de omo doctor report no akoma aposifo na nana kwa se assemblyman dada na no government appointee no na omu hu ne kuro no so ema omu epe no me no ka se omu edukoto abusiafo ni ma abusiafo ne ka no yesi wodi kan ji tumi se eyono afi de wose nyi ono a enam so ama abusuana ni abra me no ka se omu de asam na akoma boma aposifo a omu gusu a omu epe former government appointee onabo Anton ntimpempre de omu nya ehu no a gusu a ye di akiri na August na koda no beka se no ne owura ne na twempena anase bia na ye bra na mensoma ho asem mina ba ha abofra na nkasa na eba health issue na se bi omo ewo kansempo omo plexi fo ni bi no bi ewo no so enti ya na parents na kwa ni abra omo gusu omo de na nama omo hwese ne ho betima to no enti nye se bi oni owura na twempa na mum owura no efa ne se bi a wo yale anati osenti no odada no ana one no eye bibinti enkawe no odi sie ana nyinsia na eba ya abofra no kra no ehun se wa fafuru ana ode kwoto na ni parent na ni munti sana ekoye yara hosem wo my fancy why Augustine yame adome no mrebe saba onche bio was your friend boni Augustine Japan ye tene nka no free subompan eno ewo ahafo mantamu ene ye free ahafo a yemfa akire ho na yentwam kakra na yemesene nko sunwane yen eho na ye nua ba ma chiame nimo ewo chiame nyame asomdwe nka wo mini enka onso akora bibia aboko de mini abacho temenka wara roma mete nka pa chiame yo wara roma na Atefo Hamfamra Sompa 93.1 ene Sompa 98.9 wo sunyane sede o kan e ma atefo nyane ntia na no ada na eyawra hosam de ma wona wo mo sunyan domase ne nyina ene se owura bi a wadi mfie aduonum wo 58 ani din ade kwakumanu aye bonma ne eya alaji na owura yi eyo bi a osowari ye papa a teso se be ma ne gina hoyi a be ma tenten gramo na no na beto se opani fie no wote no eyabusua fie na fie nso eye bia bi omoton aduane wo ho bi te se banku ene eya betie enyina bi ewo honom na won no beto aduane ni bi to honom edidi a asoma betie ana se do mo kan se enam be na wo fidie mu ha asa agifie ha num sei ana se de ne bon ha sei ti we na betie a na wa fa na aduane na ode ko we na betie a na wa fa na aduane tenam so na ba ku ye aduane wura na sutere eye nra etrem se bibibi ebon ewo fidie mu ho na mo bo modin kokohwe adekoro no ma hu se dan ba ko ade sent ni dina mu pa na se once na free wo eba no na so mo mutumi bo modin ahwe adekoda kote no nkonkohwe a owura ni dindi kwakuma na ebon mane alaji wadi bi fie duonu otwi ono na se wawu eda ne dem a abusua no enhuye eno na mso ama apolitifo eba be pie mu esanso environmental for sanso be pie mu ho ema sompa efamatie fenso ko pie mu de ani ko twa wisi ko di adanse ekokofa body no ama ekopie mu se wo so mutimi de ko eye mochre ema doctor steam ko papa sha de ko depot ya etimi nam sumo wura no to na no won se do na mini ade kokoko pie ne sa na de asoso to fom no na te so wura ye bo ne din se eye kwakuma ni wo yo bi a te wakobro tire ko aba pen
nanso ɔbɛɛ no sɛdeɛ ɔmo si sɛ n'adwene mu ɛka ne kakra na n'adwene mu ka no kakra no ɛno na anaasɛ ɛno nkyerɛ sɛ ɛna nam so ma owura itu ananom wɔn nseɛ do anaasɛ no ɛbaa sɛ ɔno aku ne ho daabi biribi asa ama metɔ gya nanso yɛnya ne nkyerɛ sɛ ɔne abusua no wɔ wantwi kakraa bi ɛtu no madin ɔnkasa biara ho enti na akɔba sɛ mokora nim sɛ owura no ani fie hɔ nana anɔpa yi Sompa FM ɛyɛ 98.9 yɛsan so di akyire ɛkɔpi wɔ police for academy ne district police command atwetwe nkɔmmɔ bisa ne sɛ nanyɛ doctors ba bɛfa anaasɛ kɔpi mu wɔ yɛmmɔkyere no say you have just 1 minute remaining. Sɛ the doctor's report no enya mai no mo so ni di akire epa de koda potenam so e mo wura ne to nananum e won se de san se ne mo awuram a se fim se obi etifie be na me nsam ne tifie sam ne no wasem sam ne ni asem na mpo mu hu no na mo mpe na kira kwan ne de ba sa de a emu be awuram papa ene be ne se ma yenya wo ho na akoso ana nyame ya adumu a anwumere no de aka akire no amoa no kufu na wato ama ye wadaworoma that's papa ye nua be ma chia me nimo na ya tene nka na wi cloud internet ye nka nkyere se akoma to yam omo eboa wo ama internet a eti apo ne betimi aboa wo ama waye adwuma no papa ebretie be betima ye adwuma bebre ba bia wo hye bia no eye cloud internet top high one ye nua no Love FM ana di ehwane mu 0244 601 933 0244 601 933 abusuha de atene se FIDO fido omaba ama se no de wo fa kire hono a na unya sika de ye ne wo pesa wo de ye bia na de atene se we na ba ya be boa ma wo sika sem ho atimi ahenha wo kɔ Google Play Store hono a na wa Google anasa wo dial say no a *711* no abo 9 miensa no mia ade na yesa atwede no hase no na wo kɔ yenkɔ Google Play Store hono ti yendare *711* no abo 9 miensa no abo as edika lo benya 200 Ghana cedis etoso biam so benya 2000 bom sa na ede ade ekɔ umpewe na opede he Google pe eye fido abe herbal clinic tano so patrapa new site hon awurade a ma me se minim fom ma me se minim ahaban ma me se metia ahaban kasa wotena bebuo mu kyerɛ sɛ wono wo ba ye no wa me ehunu sɛ sa amanfo de ye kasa sa na enumdwa uduro ma me senata de kese no a de bia no ma me bua yare akunfo na wo mu de ne gye kofie yare bia da ehwehwemu bia na ya opese wo ye yare bia ye body wat asefo asase nko ade wo kɔ abe hɔ no a obɛkyerɛ wo sɛ kuro bi wa ne kuro bi to aso kɔ o summarize bibia simple kra na what amount tano so patrapa new site hɔ a 0243 34 5392 0506 46 0208 Sinimu ohye edzakoba ne sa no a wo hia series papa betimi ahwe na de adwojo kra ayewayo si one ventures ana ne chere one media kabo mu na series a won mo de aba jai eche kuroi yakokra mafia series nyame ya dom a memenda bia ana won mu yie entimi menda ebe won beyi enumre no wotwempa mu kopem no nkono na won de series na hyehye so obehu wayo si wo makebeneza kwakumanu konfo kolege ni dodo no a na won mu wo mu na nam se series na fenti no nyame yadma wo kwada bia no mienu kopem no mienu pa mu so ni asa twa repeat dia ka ho won mo waso asene ya 21st clinic the sciatica expert wo yade ni nyina fa kono hwe mfa ma wo abe heba clinic nsunie Dr. B wo betu yade na se ya ensa so mabiem extra comfort limited wo se wo beda na wada hate wo pe mattress papa wo betumi ada so ma ho tonton bia mawe wo ni zonkronso bia extra comfort limited medima for eba center sunie wo bedi wasema ma ho ato won so beso asene bi na fra man was 0249 942842 0249 942842 na Sompa common sunie nyame yadomo a efiada ba wakwam wahene ni ama crunches of mami premani wane mpayifo kuku dam counselors ahodro na etena se di nkomo na ya dom sukọ power abrabo ne mutitiru ani aware ena aware o se ne esibidi ni padodo no achi na nanom wonse do no enya senkuma akora wonso ye wode ne ho aduro ye ho adwuma na ntumi nyina yie papa mfama wo efiada no na kwapem no nsia na ye de ahyehye so beso asene bi na so fra ho ma no peso wo asem ka ye ka bi de ma wo a ya homa ne 0242
725-067, 0242-725-067, and 0208-608-563. Abusia yemfa ensi wa hai na DJ Rocky emfa niaka no emesoso emfa mamu awiei era mu nyina mo ase papa mo amode madwen kire ba ye ne ade no ebre no ko ebre nana ablekuma wo de ba sanso na Evans ani obo ase tutuka ona bo abedi kwada so age ama nshraba anelka sanso so na amisco spelele Steven Boache wo de ba eno achi Eric Wakubuodi Petroleum Voices so de wa ha na afenso kodwa sempa wo de ba Hernandez Fidel Hayford wo de ba Filippo Baroski asesiriwa sanso na keke ewo kasoa na abusuafo nyina Sir John wo de ba na afenso nana kantataba wo de wa ha Abbas Zakari sanso so na Alhassan Sadiq ay ala no yamfansi ebre abusa da nyina mo ase na nyame ya atomo a anwumre ye beto aso na de ho bia nso so no ya de aba ya no samufo panoro asante ye bo Benedict ase eno achikuku a somua na afenso so na ya bo ma Libya Boga Murphy na afenso so mami Primani afia ajewa kode school fees Akiola and afenso underground editor Dr. Silas no onko Dr. School so wo pane ne de no and afenso so no David ne Akiola ni nom ne abusafo nyina boy me de news no so brɛo kosunwa ne so ye nuanom fie je wa kode chami nimo editor nom ne abusafo nyina so mu ye mafam de me de nsam no brɛo era mu nyina mo ase awiai masomfo nana kwabana kese ana afei akosia ejewa kode boatin Nijia ni mkansha Abura bomu wa futu Nyamsumu wa nidaso Ede